Yenuanma Mosha Yetie. Aha, I am Menshia Kotokofie. Gabrem. Santemenina. Usaitra na Santemai. Sawa de Nukuredie. Enemy say. Bebua Santemino. Enfie pole. Adionunsun. Ohinia enkeka wa bia ni din ho. Ohinia ni din ho te. Na na hinia wie peye. Ohinia wodi mu. Ohini nyansafo. Eto de din a. Kanya yewura nkaga na beye dai. Yewura nyankwada. Sabrei yenya ne ntia sai. Yenyina yewura. Yenyina yewura. Santimenina yewura. Gana menina yewura. Afgana menina yewura. Wahimpon, Oropon, Okoropon, Oframpa watini kuropon mu. Ochamtachia wachere kuro cherapem, cherempempem. Santemai bemba kukurupejafo. Wasine memam pem waha. Yewura kotoko hene. Fitio. Otumfo so adu hene. Nanadu yantam. Madaruma nanana muma santene mrana. Yewura piepe. Yewura piepe. Na me dania kasamuna maminu yako ame. Ti animuntini o animuntini. Animuntini o animuntini. Animuntini o animuntini. Ye mamunyina de touching. Yadamase. Otum for 27 years. I was Sikajaso. Eye Ishira. Eye Nimonyam. Eye Mpuntuo. Eye Krabesha. Nano na me interview Professor Rita Kosia Desin. Was say you Rahini, you won't mean describe. Wow. Nana Apia Kubi. Pabo Katechie the 4th. Sanko remind Agona for PSA, one in the CNM, a CNM Wodruha. Na kontanse mahene bema ojiabo amankwa dunai otosumienu ohene wafa odamebru yamwakwaba nana kwa kukwam manfo mahene wodru hadadadadadada nana yabra fideted omunyina wa ha otumfo brimpon Sabre yewura Santimenina ra Santimenina ra Ne santine na pio Franka na pio Mahu otumfo pomponso hene Sa wadi animu Yewura ba ohini bia du ha ya nanso bio Yewura ayinani Yewura pie yewura unity Madaru mebru Ohini Santene nwasane Franka na pie Samankadi animu Yewura bo Santimenina ra Santimenina ra Eni die oboni ahobrase kwan so yenyina yebema I'm sorry yebema yemuso edi eni die amayewra emfinhia adue no enso wadoma nkoma daroma na nanamansa manfo achigina pa ya wagina yewra eni asantema yachi asantema se yenya no amei eni nti yenya me no Enya wangwasi afrado osai tutu nyame kese. Brasantemai enya no amei no. Gana se yamfa ya homa twitwiri. Sa nya no ayame yibie. Asantemai nyame yibie. Enti enya wanwa.
Say asam chire so, a chire so, said your minia kwame nim for Kayanwa, a bedroom your renimwa, na a toboko, and penisi a totim timanento ye. Near mom say a totim, no one say a to ye, and near my a day, as somewhere a day, ye ye can't anchor, a man penning for one more ever, a begia quanchera, begin susie, a bepa quanchera. Na se eto boko dia ene na nya nwanwa sa sante se ya nya no ame ye nti wo ye nyome ene nti adaruma ba bia wo bia ma musu e ababio wo bo ekwan no atene kwa me awia ye besre se nananom ya wonom edi santene mu no ye ma ye nanso kakra wada romebru na ye nyina ye ntena ye nkonyo so na enimo entene ema yewra ekwan no mo etene edi ama yewra. Hello. Naman po hene da sebre sebo nso otoso miensa. Da sebre sebo nso otoso miensa. Na wochi etwa mu no ne mame na ejakoma difie beda yewrase se wode mampon man ahye ne nsa. Madama Montana Semaye, Frise, Nananumbi, Yura Franca, and Wajina Wachre, to Madama Montana. A fay na manson quanta, my hene, Nabi could see up here. On also ya Asunani, Anne, Onene Mame, Nana Nyako Abrasika, Abrasicansio, Manson quanta, Asuna Urampia Quadeshia. Natiko fetchen will be a name. And chair, Mampa Bessin call Samanka Pio Sabre, Manson Quanta, Santene'S, Nana Brasica more piafo, one any mine, was a metai, making a chi. Manson Quantum Punt20. Samanka Pio Santamania. You'll be sorry. Abodi anko will be sorry. Santamania. Dear washer Santamania Onyam. Now I am a Santamania. A Santamaya Niwa and a Drew Hano. A Santamania, your cockromutie. Dear Santamai a dino. One no ama Santa Mai aya kono aya fe aya wona mibia na eyewa wo samu sofri asante na wonu masante na wetimi aka bibia fa asante ho anunti samanka na chipe eye ohene ekramu eye ohene kramu eye soamefo no ohene kramu soamefo no omususu de akira omu nyina dwumadie eye se omu ba prakwan mu amakwan ada ho amayewura aba anunti abenya benyina no yewura bepia samanka ni dikan samanka friwa na ohene kramu ohene enkramofo soamefo no omu ena edikan prakwan mu anu no firi ho no ma na afei nsafoa anu no firi ho na ensafoa ensoso etoaso na se kire nyina ne se yewura pie no apono bia ewo menhia kotokofe yatotum ni nyina mu atuni na mu ensafoa enso firi ho no ma na afei empaboa ensoso etoaso yewura nama onam no
empaboa ehye no sinto betia ba ho sinto ba ho pe empaboa enso so edina nimu kan a amunu mu ho na no ebenya bidi ama no na ode ahye enti empaboa enso so ewo ho Santene say ten Santene no waye pa ansana sebe bu sebe son wa ko duru bia kotokohene ewo sedem di ka kan no samanka ne di kan efiri ho na ohene kramu so amefo ohene kramofo no enso to aso na afei nsafoa na afei empaboa enso so eto aso and it is Santene ten Sabre Casana no Hinenam and there Afro Apakai and that day that's on Kokra Ohine Afro Apakai Ohine Afro Apakai and there yeah was there Ohine Afro Benga 27 years and then wakani nyina bom ayen se kokro nti sabre nananom nyina sore aman hene ni abrempo nyina asore mo de buo ni de elma sikadwa wahini na nini efe na nini edimu na wie Sebie ye na hinia ebia enka ho bie mu na hinia ye nibre nanim ne na chi obia ni ho ye wo hene ne wo hene ya wa hene ne wo hene ahinia nyina chechere kotoko hene na hinia wono aboa bia Ghana nyina hene ba ko pa Africa nyina hene ba ko pa asante o hene ya de ne kwadwa ye yie asante dia amanone aginatum asante ohine ingresi broni kotono eya asante King Solomon the second eya osante santimanyina ura mapiafo odudu obribie asante wani monyam fatawo fatawo kotoko hine esewo 27 years emfiadie nonso wadia konwa hie Wama Santia konya ya ni bre. Enshira. Wow. Ohine chiamu. Enshira nkuwa. Kotoko ohine chiamu. Enshira nkuwa. Santemeura chiamu. Enshira nkuwa. Yeura ya sumu. Enshira nkuwa. Wangwa santemea ni mase. Yesumu. Waya santiye. Aya santefe. Waya santiye. Asante wagunto. Osayan yosrono. Osayan yosrono. Osayan yosrono. Asante ayakono. Ghana hine ba ko Asante ayakono. Ghana hine ba ko pe. Ani wasante hine. Africa hine ba ko pe. Ani wasante hine. Sekutu. Sebam. Wow. Ohine afatao. O 27 years. Efiadio nonso. Wachira enkabomu. Wachira sumdue. Ekamechira o. Empuntuo da wabasa so. Enkabomu hine. Konfonoche da wasiyera. Otumfo foundation da wase. Asumdue ne nkwaso hine. Wonananom a waboa won amoko school da se. Yedie hine. Kotoko hine wonananom da se. Yewra Ghana da se. Ghana da se. 27 years. Asumdue nkwa. Oh my Ghana da se. Kotoko hine. 27 years. One Ghana diniyo. Asante anyano amiyo. Santemera. Asante nyaminiye. One Ghana diniye. One Africa diniye. Asante nyamina banu. Enye wanka dagbon. Asante enye wanka boko. Ghana anyano ame. Kotoko hene usafata. Wasabroso. Yewra nyankwada. Asumdue hene. Enkwaso hene. Anyiyimo hene. Yewra chiamu. Wasimedie nie obia sa wonwina santema ho bone dia ene medie no ene nti wose meji obia de ene ka medie ho waji obia de eye ni ye ene mfo mese bobobro no ni bidi ma me ni manwuraga junction me ni mo fanti new town de ahi bia mu na muni mo yewura se waba baje baabi na tena yanyina yankamom yanchechira santeban wahiri ban na tese ye
Wahini bani ya beti mudi na tutu ho. Yenyane soda. Wahini bani ya beti matutu na tutu ho. Wow. Waya obri pantampram. Ghana yenyana kebe de. Wahimpon ya muamu. Ochamutachi Yo, sabre kasa nyina no. Yewura onam. Yewura nam. Otina pakan mu. Sabre wadru dwabrem. Kotokone adru dwabrem. Kotokone dwabrem. Na hwe kotokone na chi a yehu mensuo. Empempi no ohwe mensuo na eni dwetekudo no ade a ese kakra na mensuo no eso na yewura atenase a mensuo no enso so ade a se de tie no sa na tie enipa eso no on fancy form eso no sa ko sisa yewura ebe sore eno ni mensuo ne mo dwetekudo ni de yewura atenase a esi eya ni nifa so esi ni nifa so eti wo yewura chi a mensuo yewo hina ono so ehwe mensuo no so aya otumfo mensuo hine a o twafo fekuo nim sodo eho ena ono so osun otumfo mensuo ohwe yewrachi a eno ena sabre eba no sabre kasa na yewra daso ete na pakan mu yewra daso te na pakan mu wadru dwabrem Asantimu ya mamunyina de tochio. Na Jesu say ade ento ye. Yewura nkwaso na chiame nkwaso. Na nanom abemu mpanimfo nkwaso. Mensu achi behu aye etuo ahodo a yewura di diakon efiri opemso ne yanko anoche konfo penso etuo di diakon nyina eda so tiase empempen etuo ni nyina gusu ya adwuma etuo ni nyina gusu ya adwuma etuo Obeba besom Atio Asantehene de Kosa Obabasem yiso ane obabasem yiso yes yewura ka Japan ma twa na nibraba na so nka na de ye nigye da ane nti wadawroma yemfa nya ha nunti bedase ti atio a yewura Asantehene de Kosa ede chechire na Asanteman ene saso no ene de Asantehene wodi mpuntuo ene ekosa enti na uhu konfa no chia yesiesie Asantehene na nanom bebro opepepe awamo omungumesu munsi achiba enti na uhunu hospitals ahodo a yesie enti na uhunu engumesu munsi achiba ahoro ni nyina yesa Asantehene kwa eye empuntuo yewura yenya usuo Asanteman ema wamo Asanteman nu ya hoda se yenya wo se yahene Ghana nu ya hoda se ye wo se yahene Africa ye nu ya hoda se ye wo se yahene yewura nyankwada said ye waka no kanetete na ne de ye atuo ekosa ye koye di usu nimu anaja ye de wabeka ye ho Asante nkoa ne de wabeka ye ho ba eye otumfo na kramo na kramofo ni nyina so firi ho no mo a eno na wo hunu se na entahara hodo ni nyina obehunu se enkofe na apie enkofe epia na afe wo hunu se kwakoranya enso so ediso na entahara enso so ediso sabre ohene etuo Asante edeko ko wodidi amaninsam eno enenne uhunu se sabre etwaguo no ane se uhunu se etuo no epie saa eno ekire Asante akoa eye nananom ediye na bepim senne sa tuo yi nyina eda so eto na etuo a abere bia nipa dodo no epese wote enka ana wote ne din eye ejapama etuo sa etuo no na sabie buru sabie so kotokohene ono ankasa eye ne dabirichire na yayere a odo no sabie buru na senemu ahwene ode esa ano a ekire se ampa obenefo konfo ka kire ne se eko wo kono
sabi ebru ejesa wuyi wa ya yere free ho ansa na wadi nkonim etisa wote etuo ajapoma anka na ekire se sa ana etie eno no sese wo hu se afna yaka emfna asiani emfna na yaka asiani no de wo benkum ni nyina no eye abosom efna na de wo ni fa so no eye akrafna sabre wo hu se eye dwetekuduo ene di kro bia asante kotoko hene animu a eba no ohunu se opani bi aso ade bi a ohunu se ehun hyanshanshanshan eno ne yefre ne se dwetekuduo ba bibia wo sante hene na mu bia no na edi akire enu firi wa pomponsuo ena ohunu se pomponsuo che ene hye no eno ya na dodo na afra no se entakrache na ohunu se afna no obehunu se sabie buru sabie so onanka bobonini eda so ya abode no na ade bi hye na no eye yebeka se wotwen wo se mede asase anyanwam mede asase anyanwam eno firi ho no mu a busumuru eno efiri ho no mu a na ohunu se ahweba ena to aso no abribia ya na ye nananom bi anase nipa dodo na bi se pomponsuo eye afrapani na sade tie no ahweba no eye afrapani a obini konfo no chi ono na ye ya wode ma setu eti na sade etie eno no sabre kotoko hene sante tie no sade na mrantie wo fa se kire no kotoko hene ye de mfna wo no ahweba tetewa pa konfo ne yonko sante hene chechire sante man sante ka man guye ka man to anu mbo mu wie wode ne nsa hwe na furu so o se asante jemie eno ne ahweba ne yonko konfo bo afna de aboso bo a sabi be ma ne nsa na furu so ebo so ne ahweba ehu sa afra ne do so ipomponsuo kra kukuma bosompra kuma ni nyina da ewo akotoko hene wo kire so no na wo no kotoko hene kire so hu se tananu mutuntufo kotoko hene kire no nananu mutuntufo wono mo so di kotoko hene kire kotoko hene mensuo kotoko hene mensuo enu adu wa epem bebre na ya na nkrofo de se ene ditakuduo ye pe na so ditakuduo de kotoko hene fritete no otum de ya ye ditakuduo kotoko hene ba wo ditakuduo anu ahunu kotoko hene edi kotoko hene nimpe African chinchiri kotoko hene wotumu edi ya ye na na chiri de eye mensuo ditakuduo kotoko hene tenase edi sine nchen nsani faso ditakuduo kotoko hene tenase a edi sine nsani faso na so mensuo de edina tentri kofem se kotoko hene obema ni musuo mensuo edina tentri kofem se kotoko hene obema ni musuo kotoko hene ne tenase wia sebi yede na etuo nyina kwama no yedu wa de pem no chese kotoko hene wona wo ba etuo no yede etuo kotoko hene bo ye free him panyini se etu penso nyina da yede nyina kire kotoko hene ansa na enu akire nanano mu adehye nom emrantia ne maba chese ye kire adehye emrantia ana mema no ye kasa wo mo ye mema ye boni dia se be ma so masi ana bentina chese kotoko hene dehye eye oyuko dehye afrakope na nanano mu adehye ma no so die akire wonu mu nyina be kotoko hene nim wonu mu duru wo mabo mu ase yewura mu ade tochi o ya ma trinkwe eburu mone wo sante maye ya boye mu ase enu akire ansa na sabi na Asantehema kotim so ne nkwanso na kenya se hema wonu apanyini na kokofu ma hema na mu akusi wa baye enim se mprempren de sabi ena se na Asantehema ni wo wonde si na namu sasabe wo hwe chama na Asantehema na Asantehema ni ane wonu mu prekope na kokofu ma hema wonu kwabiri kenya se hema na Asantehema ni ane mu prekope ipempren de mi jama mrantie wo fase no de ato aso kotoko hene atanase yakoswa kaya santeman ne oman Ghana se enne eye emfie aduonu nso pepepepepepepe a kotoko hene esi bibi de kira asanteman ene emfie aduonu nso pepepepepepepe enunti se wohwe enne edomo a abawo asanteman a na enye edom ketwa
enye dom ketua kra ane sade na eye minua nanapoku eka no sabre se kotokohene etena se a nananom adehye emema ene ma omo ene ko na wakwa kwose bibi ade akere kotokohene na wose bibi kire kotokohene wi a ansana eye pomponsuo wasore na wakoka akere nananom amanhene ene nananom abempomfo se kotokohene atena se enunti afede ebre aso se obia timiba na sabieburu sabieson wabema kotokohene etire enkwa enti sawohwa ene eye eda eye akwasida etoso miansa ene eye akwaside kase akwasida etoso emiansa efri se kotokohene ebedi ade ene eye eda etoso mako afe mako aduenu enson na de enwanwa wo mu na eye ene onipa dodo na nwanwa eye se free se kotokohene di ade na wo si bibi ede kire eye asanteman no afidida no ensi eda na wode esai e kire asanteman no eda na ensanso ensi akwaside eda enti ene eye da etoso akwaside emiansa